Mame Mao Akwaba Emfa Umbra Ghana SM TV GH so wofreme Ajoa Sechin. Moses say Akufu ado time and kado ba yire ko dwa ya toma okofi. Na mo take mu ye dede kuremu na mo fi se audition bi na mo ye won. Ana na mo dwen se key fit bi na mo ye ni kuremu. Ye na mo so womra na obebu man. Mu tiri ene ye se 208 to 2012 nyame amfa Akufu ado ama. Kamu nyina mu from 2016 to 2020 mo mutiri na yiye ebra na MPP nam kotu nyina na sabi okatachie otene wankona na watwa ne dokono ne nkate ayachi na wohwe momo ne nam kotu ne yeba kuro we so no e na maso evo no ede mo asie because mo na mo wo sabi etire ne kon ne kashira mo betimi aso ade so eba ti mo nka makoma ntomo yem me de mo baba 2016 na yanu mu fuwe die sabi tire kuromu ni bi na campus wo manya kon ne kashiri adeso we me de beso wo mo ma dehye ne me manyina bewu enu nti na mu hu ne saa no opon ye si ye nyina MPP aban andananado ne Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia etimi kura Ghana fo ni ye si wi ase wi ase nkaya na omo hu ode ne sikasem nyina sikasem to sini omutimi kura o men Akufu ado ne Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ena mudi nsɛmtwerɛfo achi ene ye dede gu wo man we mu amamu onye dede o ideas so wo de back board na aye adwuma na reflect timamufo abrabom enya ma bia adwuma ena enya mi wowei ma men kan kyerɛ me kuro mu jusufo mu so a emabu na wo hokora no sabi wo na wo se wa bia adwuma wo adwuma nti ento abama wo ba emabunu ne mrantie maaye wo ho untime mu omu nyina adwuma amamuo eya ideas ne se wo be create nyuma ne wo de noma manipa komu han no na setena mu beba board na nyamfaso ni nsunsuanso wo temamufo abrabo so enye nyuma bi da bi ti politician ni bi a wonam okeka ma yewe na me ba da bi nye no na edibu man eno ne Ghana fuusu ne no yes inti amamu ye nie ubetumi aye enye ya no mo hu se IMF atemoto na sabi enye nipa binumu na enimu a wo de sabi cedi ene ekosi dollar no usidi yen hyehyeye na madora no enye dey ehun han no emfa sidi nkoyere no obegye no ho mai ti ehun no hwe ye nuanu ma mo complain ena 8 months Captain Smart asoja fo bi anywhere beje o mai 2009 yes 2029 asoja fo bi anyi o mai we why asoja aban no o mai Ghana ye no o mawie ti soja ni bi anywhere beje o mai we Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ebeba 2028 2029 abebu man amama hunu se ni yesibu man enoma true the vice presidency ye nyafiri ne so effect a enya wo man yi so ene sector baby a amasabi avoid the traffic ahodo ana ekoso nyina eno ne yefre ne se obi wonimdie obi ye kandini otimi bu man the ordinary ye bibi a create bibi aba system no mu a eba boa timamufo am obi enya so mfa so no ne yefre na mamu nyama bi adwuma na me wo work asise da bi politician bi kekasa eye ne personal interest businessman bi kasa ewo ne wo ni trim power de ba ma yenka no korenjira mo Ghana fo mo executive mo amokoto aba ye nuanom delegate fo ye ka no kora kire mo ne se mamu MPP party ani mo ase na amamu ye se wode no me gu fom eno ne ye amamu na me di kan ka kire mesi mi kuro mu juso wona wo so wo nwuma se den adjuso fo musa emabunu ne mrante ye wo ho untimi mu obi anya adwuma nye eye ne ye wode bebe wo man no mu nhyehyɛ ya wo beye na de ahoto bebre wo man ma
eno ne yefre na mamu sa ideas no na Dr. Alhaji Mahmood Bawumia kura oze na na adubusa na se ekwan ben so ne yebefa so avoid traffic ye wo yen hospital wa avoid your banks ne other sector ne de ekwan ben ne yebefa so say this ye see agenda 11111 hospital ewo all the district A monhwe eno ne ye kan say ideas or call rounds etie from na wode na ninsuade hunu kan ho ene ne yehu saa no ma fafe yetisi eno ne yefre na mamu enkogina obi achi en pe wanko awo personal interest en kasa asomasi wo adwuma we en asomasi we de ne beebie se da bi oboa wo nko awo de na wo dwene na emom ye kan ye wo ba wo den hyehye ye begu akwan mu amatemamufo asomo adwo wo mo etese de COVID-19 wo mu hodu Ghana kora ye beduru na eye Dr. Alhaji Mahmood Bawumia enye sika na edibu man eye nyansa ne nimdie yes eye nyansa eni nimdie timu amo contest ya Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ena sebi eye mo message munia ni suade hunu me kama kire mu ton brand champon ne Kennedy wo kompre ko Japan munia ni suade hunu baako muntimi ye de Ghana mamo muntimi mu Ghana ndebi ni wo pese wo ye no ka kire wo man no ni ye hunu se ideas se ni kurawo se na mebedi mampaninya me de bebre wo man ma na temamufu anya so mfaso enye kasa amamu onye kasa tentene mahama kan de chense ene ono ankasa na NDC fo nesu because amamu no nye kasa eye ne odi begu fom ama wo man ma eho ato wo eno nti na da bia me ye sabi akane kronkron ame back Dr. Alhaji Mahmood Bawumia 24/7 enye de mi menya because na idea na da ne tirim na nisuade hunu ne nimdie no eye obia oba na mamu ye benya so mfaso ne benya nkaye ewo man we mu ayewure mfi eno nti na ye ni abere se delegate ya mo MPP mamu ni ya boro mamu ni mabuna boro mamu nyeye munye ya boro munye ye mani nwisia ni nyanka boro Bawumia eyi obia ye dini di wo man ani mu obeti mabu man oye nyansafo otimi didie ni ho eba otimi hyehye no ma matemamufu nya so mfaso eno ne ye kana mamu enye kasa ne kasa tentene ye nkotwa ntoro entu weesu ne yemfamu nko sede mahama ba ye ankrofo osu ene sikani system yi mu a even sidia omudi kogu dollar so ebe ye 419 krokro de dwonwa ne no ma bogu di egu no eno nya amamu ye nhyehye sa wode ne ewo wutirim eba board na nipa ewo man no monya so mfaso eno ne yefre na mamu di yeseremo MPP delegate yeseremo munya krokro de dwon na mo ye Ghana fo no a ya hyehye nkrofo ntade a ye pai eyezu eyeza no yeseremo nenye sika na edibu man eyenimdie ene ne ewu betimi aye policy enye obi yire ene ye policy wo bepe mampani adi asabi enye obi yire wati sika ware no ono wonye policy Samira Bawumia anye policy Kennedy achidifo maamudi Kennedy achie mum yen kan kire mu Samira Bawumia onye policy ye nyina ye do MPP na enye obi atiri mu poni se MPP entete empansam dabi na emum Samira Bawumia eye Bawumia ho kani onye policy ne say na ewudi na chi no ni tiri mu adwene ne na nisuade hunu ne na nhyehyɛ ya opeso wode ba na yen a ye wo form timamufuo yenya so mfaso eno ne policy enye obi yira da patwa eno nye policy dabi ye nsa besi fom okuro yi mu ye kan ne yedin akane de Japan na ni nya de nchen kufuado ye mfa ne yedin mu man ye mfa ne yedin emu man mom ma ye nye ye ho aboro na ye mfa ya wo nhyehyɛ ye mu nye ye ho pesami nkuminya na nipa obetimi adi wo man nanim abu man ama Ghana ho ato no obi anim se Bawumia eye nimdifo kandinia obetumi abu Ghana mom ye moa ne ye nsomna nye ye nyina Ghana ye nya na so mfaso